Nana KJC Company Limited and upon Nsia Kasia Bobre and Ansono Ewa Sumpa 106.5 FM Accra. Ghana de Shmaima Yamamuni Nanchi a Branson said the Sumpa Kasiabo a Sumona Sumpa Kasiabo a free Sumpa 106.5 FM Accra no and I'm your headquarters a Wokumase a Sumpa 93.1 FM Aiko 100.9 Adam Fopa Radio or Paris France Takwa Sumpa 101.1 Takwa de Sumpa 103.3 Tetima Sumpa 106.1 Sunyana Sumpa a year 98.9 Enkranza Sumpa 90.7 Doma Sumpa 101.3 and Decoder so baby radio one and also Sumpa FM ube hu ye wo ho ye Facebook page no a Sumpa 106.5 FM Accra and YouTube live no so Sumpa FM your website a www.sumpaonline.com Nana KJC Company Limited wo ton adansi hu niema anopa no nsia kase bona wutie free Sumpa na woji etata na endpoint homeopathic clinic nso e the alternative medicine enso eji etata biem na 74 mesha immune booster papa no eno nso ebo chidom ena just hot kenke na eno nso so ka kire wo se anopai ene awia ne enumere no se wunya kenke we na wo ba na kire se wanye wo nipadua abro wo mu ne nwumako a ebo ye chidom ne de anopa no nsia kasebo asomo e de afri Sumpa ensemo ye de somo anopai de di mo akotene no ebini National Petroleum Authority one mon sama Office of the Special Prosecutor kutamu no was say on finansanto ye kura no ejapade esom 100 million Ghana cedis de womodo wansa nyunu atoso abrantie bia wonye mfie dunkro efe ne Shadra Kwame Jamfi wo kumame bia wonye mfie aduonum nso efe na adwo ata ye de ho asem beba ata ye nkunu kwa na ye bekota chima ya na afo abato a won moto de 2020 ensema ba kire na ehu ade no so afa wo hwe o man yin sanso amanye sanso achese nso toy enti evidence no wo man nyane nyina na acting director general the Cybersecurity Authority one so ashe boss Ghana for the friendly code no ya betete maburu ne bebre ne wagina wana so prekope ene anya mabunu nko atifi mantemu emrasa bodwafo a ho aka won ho abom se wo mo beboa mamudua atifi fo nafa na ni nyina mu no wo mo de wo beko akwaje ntete wo Kenya na ye besan so ashe na Speaker of Parliament Honorable Alban Sumana Kingsford Backbin Assembly wodi atudwa asem shebedwani bia wonim ewuo ene ntutuya hodo a ekoso ene niema aseseye no wo mo ebehye se de ebeya no kure wo mu bia bepia shebedwani bia enye netiri enidimu Tanzania fo aba won mo betu nti wo hyenna careful ana ewo ho no wo mu kuro kese da salam wonu ma ye free so ye de munsam oba ensem pi kan we num ho ne de sum se kasebo wo Sumpa 106.5 FM Accra ye ne de kasebo yi esum wono pai eyeme akosua ago aboagye wo betimi afrem yakosua nhira me ne me doba triple A man ABOAGYE APM DADAA Afi yenyebre na ensem no yentutu ne sire na basa mfama Office of the Special Prosecutor Yurekise Jaben na boboa no ene ekasei na ni nyina efa National Petroleum Authority pania no woda no kane woni nipa nsia bia yabo onko adu se sika bia fa wo monsase kwan yese na nko ofa so enkratasemu na wono mo ye adwuma bi ene ehu sikasem no ankoye ne saa na nso ewie sika ne de ekọ ba bia na ene kwanse ekro eno ho no na Office of the Special Prosecutor Yurekise Jaben be chese we no nya se wo mu ja no kwa obi bia enam ne nsa so na o man ya hwere sika bi no wo mu nya woni no o beti ne nsa so na fe ye de woni na banmrem na emrem nso sika bia afa ne nsa so no wo beje e de amoman yi na sesia Ira Mustafa Hamid kane penia no oda National Petroleum Authority ano Womfa womonsa nyunu nto ne japade so kora japade an dodo no bo ba som 100 million Ghana cedis ya wo de $dollars no mu a that is 100,000 Ghana dollars any akire ni nyina no se be ye na hwemu mapa ebede dwenti no wo mo de wonsa e de atoso na ewie no wo chese we no eye wi awawi ataso se wo beboa ama perepere ye pro ne ketase hye ase betimi atukura e de afiri ye mpotemu enti wo kan straight na wodi akire adasa
sɛ obi biara wɔ man sika afa ne nsa no Office of the Special Prosecutor ya yɛwura agya bɛn daa no ɛnyɛ ade a wɔn bɛgyaagya uni no amana fa ne ho adie Meka wo sɛ na KJC Company Limited no pano nsia kasebo ɛna wasugu so wutie fi SOMPA 106.5 FM akra na yɛ to so a Asin Fosu Divisional Police Command wɔn makɔ akɔkye abrante bia wɔnya mfie dunkono yɛfɛ ne Shadra Kwame Gyamfi na so bo ɛde abɔ no sɛ wɔku maame bi a wɔyɛ kuani yɛfɛ ne Adwoata a wɔnya mfie aduonum nso 57-year-old farmer ɛwɔ Asin Dompem ɛno Asin Fosu Municipality ɛno Central Region anase mfimfim mantem mo wɔn so mu ko hu sɛ maami wawu a wɔda ne dem enumre no onum na wɔn hu sɛ asa yɛ bo no ɛna nanim mogya ɛna wɔhwehwɛ ne nsa ho nyinaa nso so mogya asa oni nipa ne prepare ya ansa na nipa no ekuno na no na police for district crime officer ASP Rosemond Duncan ebra wɔn te sa asɛm so wɔn dem ne katanta basahare so ɛna wɔn kɔ wɔ so wɔn yɛ asɛm no hwehwɛmu na no na ehwehwɛmu wɔn yɛ no ɛma wɔn ɔkɔkye maami mo kɔkye abrantie yɛ fɛ ne Shadrack Kwame Gyamfi a wɔnya mfie dunkuru wɔn ɛkɔkye no na wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn kye no no wɔgye tu mu sɛ wɔn ne ku maame na deɛ onti oku maame no ne sɛ maame no ɛtɔ aduane efiri ne hɔ na ɛno akyi no ɔbaa ne hɔ sɛ maame no ma ne sika 100 Ghana cedis na wɔn fa nkɔtɔ aduane ɔbaa maame no ɛhɔ maame Adwoata no hɔ sɛ wɔn ma ne 100 Ghana cedis na wɔn fa nkɔtɔ aduane ɛna maame no so wɔ ne bi a wɔde bɛma no na 100 Ghana cedis no a wɔn fama no osu oni bi a wɔde bɛma no no ɛna wɔn dragi maami twi maami kɔ ne dem kokun ne to hɔ eti ayɛ awurawo sɛmpa ma nkɔfa sɛ na we ɛdam bɔ anasa sɛyi na asɛm ya awurawo ama maami ne baba ko adwoa ɛkyama wɔn nso akasa a wɔkyɛ mu biem sɛ wɔn hu sɛ saa brantie no wawura wɔn maame dem hɔ na no wɔn nim deɛ asie eti ensam no ama aye bebre na sei ena adwoa no ede to nsentwofo anim me kwana mama hata koko ni mu afaso so no enra no ka kire me se enne koko ni beko se no akotam se na maka se me pesca to ade no ka kire me se enne ode koko ni beko do benya bia on te so 1000 po o te skanya be mam nam de akofa de amepe na moton se ne be ya no so ni nsa e beko na bia mi gate na me twi me konse na me hu se me ofa baba akọ ye friend Shadra me hu sa no mangasa mu no na tade ye hye no de bia ma me de krono tue so se ni sika yira nam sanso ma ene nansa me nua na me friend afia no onyimo me ma me bupa na so tro se ni sika 40 million na de to wom eso ate ohun ni akro sa de me nua na ede afa ma me bo ne so tro ni nyina ne atwa ma me se ma me beba fi ya bie da no na no wo hu Shadra ko na afa me sika me de sa adwa mo ana se afia mo nti e fa ndokia ni mu se ntokia na se nyina yi nti na me se me ko shata me pega net no o hwese ni abo wo me maame na nieti na pega na maame tetre ma piazza boye desika atu me maame tetre ma awro au asemi awreho maame Adwoata wonya mfie aduonum nso wono ani nua be maba ena ekunu ya oka chenso o ma 100 Ghana cedis na onfa nkodi na maame so woni bi na wo munim se no nko anasa asem bi wa akira no na ne ba Adwoacha amakra di tudwa se na maame si ni sika taa yira se na Shadrack Kwame Gyamfi wonya mfie dunkuno 19-year-old boy wo wie no ofa mpomam no odwane ye ena abayewe kokko ne maame techire ma pie na nimu na nyina honhono so obo maame no ansa na wokuno 100 Ghana cedis nti agi maame kra free ne nsem na eno na Chief Inspector Adam Sapia Oye Chief Investigator was in for Divisional Police Command. Ajiatum says Abre Omachino, or Medina Quacotina Court, and Kwame Uswa Sante Shadrack. Asin for Su, or no any diamond boy ever sumye. And ma young court techimai. Now we are one of some no abia. 2020 abaya 2 NFA 2024 abano. Mentemo say a trinity ewo mubi. Techimai so one for one ni. And I'm so a manipano. Emu die timkaja wa mutina na mo wanse 2020 mu hono emu nsia nso epreprai na abanyi akantampa se wo be fa kwan bia se wo fa so na wo ma wo ho bom mu no saafo no ya twe wo mo de wo ma ben mra no ama mra no watene pampan sa de etie na enra so afo a wo na hwe afisam so yewura Muntaka Mubarak triple M wo ginai na no wo kasa ho enti wo bo ho amane no wo be che se
ampa mpanimfo de nneɛma agu akwan mu na techiman de no asɛ ayɛ bibia wɔ hɔ ne nyinaa ne sɛ bere asɛm no si ade kyenye no enhwɛmu kyɛ sɛ wɔn pɛ investigation no forensic evidence no nsubrantam bi toy nti ɛhohoro fa kɔya ne nka na wɔsɛ wɔn munya no wɔn antumi anya nti yɛwura Muntaka Mubarak sɛdeɛ wɔkyerɛ techiman anafo die mu no yɛntie no mmra. Techima South Constituency in Techima. The observation of the task force are as follows: that the injury could have been avoided had the security personnel not resorted to the use of live ammunition for crowd control. The use of firearms by security personnel was not done under the command of a senior officer who could have ensured that appropriate rules of engagement were observed. Security personnel, especially the police patrol teams at the collation center, fired indiscriminately, and in some cases they directed fire at the escaping crowd. Spent shells could not be retrieved from the scene. As in the case of the Techiman, immediately the day after the election, it rained heavily, and so they couldn't pick much from the scene, and no bullets or projectiles. Eno Ewura Muntaka Mubarak ana na wɔkyerɛ Techiman na afɔdeɛ no sɛdeɛ akwakosie ewie no wɔ se ayawa so west wogon deɛ no wɔn mo gusu a wɔn a wɔn ho bɔ mu nyinaa nso no atɛntene na ɛbɛyɛ adwuma. There were also instances of persons being rushed to the court on frivolous and vexatious charges when the same incident had resulted in the death of person or two. Great effort was expended to distill these charges and identify persons against whom evidence could be produced for the deaths recorded during these elections, with evidence to sustain criminal charges being preferred against them. Through careful review of police dockets, on-site inspection, and stakeholders interview, the Special Investigative Task Force identified 12 specific cases. I must be quick to add that I have since directed that the report of the Commission on the Election Violence at Ayawaso West Wagon be implemented fully for justice to prevail. Eno no waka no wei Ayawaso West Wagon de no Yewura Muntaka Mubarak afisam so afo ne kasai. Me kan say na KJC Company Limited anopa no nsia kase bo a endpoint homeopathic clinic ejina baba na Jos Hot Kenken so ejina tata na tonti na 74 mission so mana kwaba no ene ye de esom ofri SOMPA 106.5 FM Accra ye to so no acting director general de Cybersecurity Authority Ayora Divine Salasi na sam ne say breda ne na won so wadane hu bi eba abe for kwantimpo munim de fani code na ba pa 80% Ghana mabunu be over 1 million yetete wo mo pepe baako na wo munya saa code yi a no internet so no eba digital innovation na wonso betimi dia ye adwuma na wo mo ani nwumaku akese bi te se Google ne Microsoft ne AWS for na akabo mu se wo mo fani sa adwumadie na adwumadie wo mu die ebetimi aboa pa ama nipa dodo no a enya mu ntiase na ntiase ne sese wo ye babu na abu se bre na dane etiasa wonso du huhura mu bi nti saa code no ye be any free e de ama Ghana emabunu. Yes, we do. We do have the resource. The truth is, we have a lot of Ghanaians who are experts in these areas. They don't reside in Ghana. They want to come home. All they need is the opportunity. So when we roll these things out, it creates opportunities for those who want to be in that space. And there are people who are actually training right now. They're in school, they're in universities, they are taking professional courses. There are people who are even doing career transition to move into cybersecurity. So when this opens up, our capacity grows. And don't forget, the Ministry for Communications, Digital Technology and Innovation, we are actually working on developing 1 million coders, which has been rolled out already. Any ayeti ye nyina eye already Divine Salasi our acting director general de Cybersecurity Authority wono ene de tu dwa fan checha wo moba be we nyina no National Cybersecurity Education Conference anase nhemu course so e won kran ha eno de sansemi etudwa enura dom kase wo mra sabadwa fie wo mo ba no de ne ura ma yarega ebo diplomatic course na mane se tifi mantemu wo no ma yemra sabadwa fie wo sa fa ho nyina na ka won ho abom na won mo mba be boa ma mpotem ho no ye ka emo ni dua wo ma sore gina na ansa na ebetimi abam no mekobi ye nko no kwa eba Kenya wo ma bene wo mo dua mpa ene ne ton ne ho ade enti wo mbedi kan de safo na akwa akwaje ntete ebini ye nananam ahemfo
aban akrachefo ka ho enti wo bo amane kura na aban akrachefo no bi kura e wo ho saa bre no na wo kire kwan a wo mbefa so a emo no wo mbema semantifi wo mo ne beje si wona so the north as the breadbasket of the country. We believe that that's something we can do. So we took some strategic decisions, looked at past studies that have been done regarding the potential of the north as the breadbasket of the country, and decided to zero in on that as one project. And so we invited our regional ministers from all the 5 regions. They came down, and then we engaged the regional ministers on the idea of transforming the north into the breadbasket. Afe wo wi an wo say okosere mantifia afa bi no monyo enti wo besere ye ura speaker se wo mwa ntoto ne ma sa de beye na asondwe abu ya na tifi wo betimi anoma no. We have a major problem with peace in the north, my own constituency, and entire half of the region. So we are looking at how do we really have some engagement with the north around the issues of peace and sustainable peace. And after that area, we also witnessed a few occurrences in the Savannah region. And so we thought that as members of parliament, and I've had a discussion with the Right Honorable Speaker about this, before he goes to Ukraine, I think he should check. No, yewura mama yarga dom kase wo mra sebedwe fi o my Ghana mu wo mo ba no deni wo se ansa na yewura speaker Russia Ukraine de obekọ akọkasa ho no won hwe masrimanti fenyu ansa na ye wo mra sebedwe mu ho na mra sebedwe mu ho no na o speaker anaso o chiame o da mra sebedwe no no ono abo abansuma na Kingsford Backbin e de atodwa se mra sebedwe ni bie ni ho a wa ma brabo papa wo no wo bebo ho ban so obo abrabo fia emra ene obedi eti obi anhye no so na wate say yes mra sebedwani it is alleged or Esutifi North Honorable Ebenezer Kwakuado National Anti-Illegal Mining Operation Secretariat Task Force no nipa bi kwa atake wo mo se mra sebedwani ka ho bi na sansam na wate no on de wo kan enra ama obi anso ate se wo ye mra sebedwani owu mu mra so eti se wo kobu mra so ne enye obi ne kuma nchibu osi akwa na odi uti akwakwagi akyerema emra na ubedi ankasa nyonyono ene banso so a police for na sese frɛ wo bema police for afrɛ wo ne atoto no yankasa wo yemra sebedwani nti fa wo hu dinti we speaker say ne ni abre. I want once again to take the opportunity of this formal communication to remind all of you that our actions and inactions carry immense power, effect and impact on Ghanaians and the world at large. I have therefore instructed the Office of the Clerk and the Legal Services Office to provide all the needed support to the investigation by the Ghana Police Service within the framework of the 1992 Constitution, the laws of this country, and the standing orders of the House. I am made to understand that the member has voluntarily submitted himself to the Criminal Investigation Department of Ghana Police. Eni ayeti ayetiamia wadamra sebedwano no honorable abansuma na Kingsford Backbin ene kasa no kasebo wuti efi SOMPA 106.5 FM Accra ekoba simprimu bemaba na KJC Company Limited si anope wo chiao wase 2025 asase na aka so beton pacho wadabroma wato okay na uto wie no de na ekoso fise ni titru nkran ha no wato asase ni wie na se wankoto foundation edi beyo ana wanfa wo obi anfa ho womra na langa asefo a ene ahemfo mutimi to asase ba koma nipa duonu no na omo de bia mmia eti wasase no secure asase no eti brana beje cement iron rods roofing sheets plywood ne building wires ne na doa na fa ko hye bibia so asase no so na emmoa adansi wu ne ma papa ne boda form eye na KJC Company Limited ekoba simprimu no ena free consultation ena free delivery so ewo ho ekoba simprimu ne adansi wu ne ma papa ne more than 30 years in fear dia sane ye kire ne wabo adwuma obi a wo si dan bia wo hyase wie ne ntamo no na eso de ho kwabo dondon ena dondon sa no na dondon ene wan wa adansi mu don no ankasa eye ekoba simprimu bema ba Ghana fo amu wabro kire mu pese musimu dan mo nka nkire wo mu nyina so mo nkọ na
Nana KJC Company Limited in chain. Now waji abasobo wa Ghana ni amono ni na ano na trailer ne truck papa bi Central Steel for chair no say outstanding services 2023. Se wo beto adansi ho niam no say yes cement ne plywood no any roofing sheets ne yeka wo wi asese wade nyina akọ na nasimre bi atwam no muto wi na mo de egu ho say sa policy no watwam wuto wi na asese wo niam akọ akra ne kuma se wo betimi afa no 020 4355040 020 4355040 neno ano no endpoint homeopathy clinic Dr. Dubwati and the drum tone safro say alternative medicine no say what lab technologist any radiologist na wo ba yetimi scanning ehya yare na fareba ye wo test lab papa bi edomu suko ehunu yetimi ye kran na mprensa na ye hye hu say wuti na ta ye wo ya bebrebe stroke no awona emma no wo fa ba bi adwudwo ne ade na bi ye wei enya yare sabia na wo kwane asese nuragu nsem wo bra yenim ne aye wo endpoint homeopathy clinic de ye bedomu suko ankasa ne yehunu emfa wo se wo ye oba bema akwada panyini bra na yen shofi se yade ya yade manipa ye mobo endpoint homeopathy clinic e de ayaresa papa de aba etu amanfo momochi ene tsada na momfo mani enche spentes kwano so won kran ha baby I fra what share signboard wudu na busa akwada akora be kire wo se wo pe endpoint homeopathy clinic kwanne kwaje ayareshe e ma yare ma anyemre wachi ayaresa bia bebre bra na endpoint se e wo last stop ana se wo kuma senso akronoma boahia eho no a ena wo bo adwuma tem community 22 ba ko ho etie ya wo prostate enlargement premature ejaculation be ma ya from Mr 30 seconds ene Mr 1 minute ne be pagya ne ye de ma Mr 1 hour afa kura de ne ye pa wo chow ena low sperm count ne be firo na akọ high sperm count a doctor for ne nurse for abi omo bo adwuma e wo endpoint na nyasam ketwa kidney issues ne liver issues ne nyina physiotherapy ne massage no ye ho adwuma for endpoint homeopathy clinic e wo 0244 867068 0244 867068 and 027 423 4321 027 423 4321 and one no na ene kenke party bekoso na kenke party bekoso awunsu betimi aye kenke party e wo wedding na se wo birthday na se wo fie wo busuam na eye Jones hot kenke ena wo hia e say Jones hot kenke no eye kenka eye hot eye 3 Ghana cedis pe ene ye the yellow corn na ye yellow corn no so vitamin A ewum ena se wo ton dokono a enya afa na abete penten kwa na de obi an stress obi amre obi an pese obe ha no ho obi an pe pressure eti no anse wo frɛ Jones bread and pastries no mo de just hot kenke na brew ye de ma 3 Ghana cedis na de age 5 Ghana cedis ne 6 Ghana cedis na no ano no kenke papa bi aye de yellow corn de aye na eye hot eye just hot kenke na eye hygienically prepared ahuni di aye de ye 3 Ghana cedis pe o tom and a wholesale price and a watch in storage need delivery near nice ya de ba chest ne gumu no e hot hair ubetimi kura de asiwa ma de achi na enyoy so na e hot e just hot kenke it wo ye event wo ye wedding order sisi ama me fa number ne ma na order dokono papa bia e hot wo de an sesa wo ton dokono wa bontin so a o mekoni wo nkruma ene wo hyeto no aye ne ready na dokono no de ne ye de abro ya prepare bibia kama dokono na e de sei ena sompa akra ye bedi kenkeni bi ye bedi just hot kenkeni bi eti frɛ Just Bakery and was 025 60 68832 025 60 68832 Just Bakery ewo commercial bank echi ho ewo domi heya it make your kenke experience easier, healthier, more profitable with Just Hot Kenke no hot na babia unro sie no mami musansa edon so dia na kire se we immune system no ayemre e se wonya thonti na 74 mixture fa ne T74 mixture no a na no ano no se da bia hepatitis na enkoda diabetes na enkoda o blood sugar na ewo soro anase bia high blood pressure no wo ho liver infection no a menstrual pain wo ho chronic cough no asthma chest pain arthritis wanan nyina honho no wonsa honho no na kire se immune system na ye adwuma ma wo no wo mo boho wo ma ye mre wo ma paska entunum 74 mesha no a ye fa ne T74 no na boost to immune system no ye fa ne immune booster papa tete
nananum dudo no ɛna sɛ yɛayɛ no ti sɛ nsuo ɔmo de na ɛnyono dodo wo nom ano anyinya wɔ nim wo de wo nom a DHC ne yɛde afra ne sɛ de ɛsi ayɛ nsuo no nko anti no wo hu sɛ wo nom aduro nanso enuane no na wonya no dudo mu ne nyinaa wɔ mu kama eti dabia na wonya gonorrhea dabia na wonya syphilis dabia na wonya infection nom tontina 74 mechane ye fani T74 no eti sɛ wotie sompa kasebo ɛwɔ sompa 106.5 FM Accra any affiliate radio stations ahodo na bibusa sɛ wota yare bebre dabia na akɔ hospital a ɛkyɛ sɛ immune system na yɛmre ma tontina 74 mechane wodura no pane enumere dabia rada na mo ne yare to nkwanta wo bepai o kan shi drug lane ena Kumase Ashtown wobenya dodo bi a wo penemom wobetimi afet tontina 74 mixture was 0246073498 0246073498 and 0501628 0501628 sompa kasebo ena wutie fi sompa 106.5 FM Accra ye home so ye ba ye beto so na ye de dia kanyina nso abrew Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, adan, enanso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atu. Tontonte yenum nsane e faadwen ne e faadwen mpa se na nim se bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye adu tontina 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden tontina 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka free na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tontina 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ne apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tontina 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom. TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa pa mpa busuan ye kowie kase no ewo amanone na ye ko Tanzania mamu. Wono mato aba na woto aba no de na wote akonwa so wono a ne sanso edi emunkunim mampene Samia Zuluhu Hassan na ne nkunimudie no akire no na akasa wo mo de ne besi akonwa so enti na na ojo ya ena wo mo de ne si akonwa so nanso ene se na abato no beba so nyina na menteme ho ase wo manum enam so mo a wo mo de o hye na eto wo mo so na no na wo mo de mampani si agua so wieye no sese ukọ wo mo kro kese da salamu a kafi anase o hye na no wo no mayi e de afiri ho na no na Southern African Development Community ye no kra Tanzania fo na bi ka ho wono mo nso hwehwemu a wo mbewe oye e wa abato no ho wo mo kyese no kwasem ni abato na wi amom esanse opposition leader
mienu ana wɔn mo wɔ hɔ tundu lisu ɛna afe luhaga mpina wɔn mo deɛ kura mpina deɛ sɛ ne nkrata sɛ mantwa ye ɛna tundu lisu nso saa bere kura wɔ afiase a wɔn mo de so boabɔ ne sɛ wonya aban a wɔbɛtu agu nom ne ɛho ade na ne nyinaa mu no na anɔ memere da nipa bɛyɛ sɛ ahɛnwɔtwe deɛ wɔn ati nananom wɔn nsɛ do nanso ɛne sɛ wɔn bisa aban mu mpanimfo no wɔn kyerɛ so nipa bɛyɛ sɛ ahɛnum nanso ne nyinaa mu no United Nations for say wɔn mo office betumi aka ne pire nye pire mfa sɛ aban no na mpɛ sɛ wɔbɛka no korɛ pa ewom ɛde akyerɛ nanso ne nyinaa mu no nipa deɛ ebi afa ho ati nananom nsɛ do kasebo no wasi ensama yede sommo anopai dedima kotene bi ene se asimfo su divisional police command akwachi abrante bia wanya mfie dunkron fa ne Shadrack Kwame Jamfi sa wono ankasa ne papa enua bae fa na joata ene woku ne ya apolisifo eya asem no nhwehwemu afisam so afo waba amane se tachima na afo aba yeto ne 2020-2024 DSC wo ho no enso bi toy enti evidence no wo manya ne nyina nanso ba bi chi say ayawa so west wo gonde ehwemu mapako a say tie bia wo ma ho bom no wo beba mere nanim Ochiamia wadam na shebedwa no honorable Urban Bagben akasa edi atudwa se na shebedwa ni bia ya bechi wo se abrabofi ebi eka wudwumadie ho no enya de obeba ho ban obema mra ene wadi say okọ Tanzania mamu a curfew no wono mapaja ede afiri wo ma henkuro ni nyina ne say ede mampani ase agua so awie na kasebo ifi SOMPA 106.5 FM akra no efa ye headquarters wo kumase SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 Sanso na Damfopa Radio Paris France takwa SOMPA takwa de SOMPA tachima SOMPA sunyane SOMPA nkranza SOMPA domanso so bi wo ho mankasim Kingdom 106.5 F Kingdom 106.1 FM wo so fa Kanesh Urban Radio enso so e wo Kaneshi na decoder so bia radio no SOMPA FM ye Facebook page no SOMPA 106.5 FM akra and a YouTube SOMPA FM live website www.sompaonline.com yada nana KJC company limited or ton adensi ho niema yada na se endpoint homeopathic clinic yada na se and a just bread and pastries or de just hot cake by it almost one sorry and a thontina 74 mixture yene de kasebo isom wono pay eyeme AKOSUA ago ABOAGYE wo betimi afrem AKOSUA nhra mene medoba triple A ABOAGYE APM DADAA